Merafo kase hits. Kase hit oh hit. Na sanso kase gist ka ho. Senya ye nyina ye nim se ensio ani eja enhia enne aware sembia ba bepiem wo hase ya me se oba no aye Kristo ni be ma ne nso ye bosomsom ni me kire ogunsa wie fo yi bi me se ntokwa wo mode aboani no bukum banku ani ayete power se kra wo mode no kra ma o motokwa no emma ntokwa wo mode aboani ni nya asem ketewa ka me ho ni enko na me de wie me ho preme no enya asem ketewa ka me ho ni enko ngo hwentokwa mode aboani ni eba ya kire ya adwen ya beka ya adwen ya be kire ya adwen dia first story we hu ka me ho ni enko ngo hwe video no embrace si ya mawura mamra so na me mo akwa aba yeja be fidie no fo ano ben oho te sei yeja nyame adome ho ye yo ye fra o sei mawura me pa cho me de eduje kuba ban ampa ba me number 1 de di omudi ne me ye sister Gina bacha na emumudi ankasa de eduje kuba Eko true faith intimidin eno no true faith di e de ma o eni Jokobel no ti e fra o adu Jokobel na emum uduru ampa ba me number 2 dia 1 sokoba ampa me sister Gina eno bi sister Gina okay eni e men so ma men fra sister Gina sister Gina free me ampa ba me e ho na me wie school e ho na me te ba me de me akuapim ni oh ye kuapim ni too free no man am pen ayepe once memo ato amanene me boss ala wasere memo ato amanene enti sister Jennifer ampa me number 1 sokoba ampa me eda oba yenim ha oba Gina edi asem ene na wie de oba yenim anya abotre ma wo sha asem no ase chire mu bra se be ya me ni matiefo ni ma bedwafo nyina bete wase ekwan so chire mu me pa cho ha de me ba ya boko nso ye boko ma me me ne me kru ware ye 20 years enie me ne na wo memu wotwe ya sifie na me fan se enfie du ba ko mu ni de atete ni o ha nko a ene masem me ne ko true faith o jaye sa 11 years ni o jaye 11 years ni atete nko a but me de mi si madwen po se nyame ya adom na me ware a me mba aware asensan ye den enkofie enti de obe mi bia no na ma ye di ebroso a na ma bo mekuma eya mikru enuaba amane no no so atumefo ewo hwa na me so me da atumi musuafo anim enti omo hwa na ebroso omo ba ba ma nanim no omo na abekasa ende ye tetewa na enfie miensa ni de o se minja nyamesom na nyankopon bia ye den eni ho hwan ne se me mikunu akwasin kroma ono na one ni ko true faith me pacho an na ojai be 11 years ni a ode ye masem ni atete ne bro ni nyina mu na me ye den mete ho ni musuafo ne kasa me so me musuafo ye den ebam ne be kasa na sesei no mfie mi no o se ye den minja nyame som na nyame bia eni ho anam si nyame wo ho na o si nyame tumi bia eni ho anam si se nyame tumi ni ho dia ene ewiase ede tumi ne wo wiase ana o si eyensuo ni haban tumi ente mami bisanse sisi asori ben na woko na obo na asori ni din to aso obo na asori ni din ana oso okwa asori ben oso okwa buddhist ai ana already nso na mi bisana asori din no oye ode bosom ni nyama ebe fio ntende na me makama no atum a oye na ade na me so me yekoma asori ente afi ode buddhist ni o ma na ase bosom ni me ade na ye bosom ode bosom ase ode enchan bottles na ode tofen atwitwa ho ahia ashase na minya mbisa na asori a okosabro no oye sade ende no ma me warning say minjai asori ne ko 11 years no masam no start years ade enti na ndia me makama no atum na me yeden me su minya me edu ho me da me ne me maye ko edum pai ba ye ko enti no no na me ja na life ade ama because na futo metu na me hu say nya de a obeti enti no me mia ma no ame yeden meto mawale asa me ne memba enti sa 3 years no ka se nyame tumi bia ni ho no mo na se oya me atete me be yare ma ye me operation daddy se me mia mi krukra na mi krumfimi obo me makọ homa e de ma me ne first born abemu a enti e ma akola no be ye stubborn
so ma akola no 40 cedi a wo so ma no 20 ana am se da bi enye se na me mba no yete wo fie ha enti no wo na wo se nkwala na me nso ma ya ba tan ya mani da ho ne de me man sa because me ma wa me wo bobo so no odi matam se me ejimifo me wo santwe na me si madwumpo se ma fa Kristo ni de enkwala dodo me wo mbia no me kire omo Kristo kwan enti no na sa na mo nso na me de me ma na etumi kwa asoro me omo enti me ba panyin no ba ye stubborn na me da bi me ma akola no ye de ensei enkire me because me am ye fuma de enti me de asem no kodan legal aid sem sro mo anamo sei na me kru ne me nam so enkoye ma me sro mo mfra nam ne ye de enkasa no mo frɛ mikro no chase onya botra kra ne mibusuafo nya hia o e ma asam ne ye de yenka enti ho no no ye mekun metwitwa e na msa koto ampachan no so obekun me obetwitwa me na me na me fi se de me ye nipa na mete won anajo no ya no ye sa den sa na me ye de me ye nipa na e na me de asam koto lawyer nani na still lawyer and no one person ka obema obegu awale no person still ye de ye ka bom but meku metwitwa no edoso o system kwata as mommy complain na me de ban man ka se mikunu mi janu o sana wona mete no na me se mo ne nkasa sisi e meku metwitwa wo hwe no so an life aye kekra enti na no ho problem na sisi en mestra o se ye den solve mam o se ra wasam ye wo de me se ko so ye obibi abra be den be ka chem so obeku na ustro dia and ye wasam no mintumi nka bim enti no bebia wo fi so wo de kwa wo benya wo peace na wo man wutumi ye den eko enti no e ma me yi mani sabre na mete obi dam dan bi akwa ha o kunsu dan no kra hu adadi ase kitchen na watu afiri wo kunu nchen wa pamo me afi ho no enti na mente ampa mi ho biem enti mi kwatra ba na ekrom kakra wa pam we free wa ware fie me pacho an ye fie no sa wo ka den wo ye den sa me bom pa se ni niama no betwitwa me akumi ato achen so me bom pa se ni niama no bekumi achen obetwitwa me akumi ato achen o se wo bom pa ye se ni nioma na wo so bom pa ye se ni nioma daddy me de mpa na me bo se rade mo me ne me ba ho ba sama ye Kristo ni ndie me bom pa ya abo me busuan ho ba to aso enti 9 January last 3 years no eno no aso mi nsawe benkun mu tweme na kasa ni ninja mu no na true faith for your branch na ba ko ye party on the 8 January coming enti mi ko bi sabe na operation but esa na efie abufuo ne atantado ode ya mitina mini anije enti me ka so sa program de me ko bi aye bi kro obi be ya entertainment na ma yede masere kakra sabe no enti me ko no na mase ma wo ko asori program bi a ye no wo ne ko enti no ye be ko bi na mse sa se da bi ya asori na wo ko de bi a wo ko ne ye ne ko enti ye no be ko ana mse yesu om ho na me om ko enti me ko ye no esanse me nya asafo ba e wo ho no but party ni bi na me ko no yeah ko na watch night enti o mk de yan share so o mbe start no 12 ana me ka se me kunu ha adwene enti me nko no 12 me kwa around 1 to 2 se na be a me kwa enche na chese ya pon ne ya bafi enti ye kwa 2 mu won ye kwa se na o ma sesa time no so o me de a share 4 na chese akodu enwumrem enti ye kwa no mu wi efe no mse so am so ene me bafi na me kra no mini operation aduro wo ho mini ska bia so o me enti obi se membra ne nchene sabe na me tonche ni nkosua enti na ndia mo man yanko na me kwa chechenchi ni bi fa nkoma nipa kron na me nya sika nkoto edro na nkola ase mama ya de ya bedu ha ne de ko na bra na abeba abeto yo anam siyo nti me kwa ya me se me ko fa nche na me ko me kunu ti woni ni aye ko se nkola no anam siyo ya sorry program ti me ko no omso ombe ko bi nti me no omko o se an wo de wa ya wa agin sa tete na abetete me sama kasa o meku ato achi in fact e sa na ase bibie etu afimi mu nti me de nche ko na me ko fa nkola no se mo mesini enko fi na mo papa abefi o se me mfa mo mra fi sisi a enti nkola nkra no omusu anam se me se mo ma yenko nti me de omo ba na me se me de me ko akohwe program ne kakra ana me je omo ho na me ko enti me ko no me wo ho no mo ana me kuma aye den e ba ye no sa ma me wan pa na ne de waba asore wo bra o ma enka ho ana me bo na me ono se ndie asam no sana wo kenya why wajin say osu obekuntu no wo de bekwa akoye case dia me ya ka me kwa nke wo legal aid for nsem no ensa nkonko nante baby fu bio na mo ade achi a ko na akoye den kobo
legal aid from paying for manis or mama best of wukun and some was I den ekeka kahuni and timuha ne bam to say debi be my ya waka say aya anadwonso no eden or yemsa or threaten me and I den yan dan so self control obi mbem just a mene member and kola so do omoda or mother into me nkofi mepe baby I den him time ho na sane awia nani abrama nhwe na de bia so do yem na e bia na minim dia ebesi enti amama nkofi mkope baby hintam nti ade achi ye okope baby hintam hin na uko hintawo ho saafo na me ko mu no e ma pahin no wo mu no ana me sere no say na e koso nti no man baby nye de hintam ho na mpesa ade achi a me ko na me ne court for no ekọ kasa na se na mikru ye no ha me ni busuani bia wa ha mekọ akọ hintam ho enti no ede oje masam ne ede etum no ma me baby hintam tade amache na msole sese mo na mekọ na 9 January no na eye holiday enti me sa ba fie ja mobro ba se me ni baby amekọ enti me ba fie se me behedia esi me ba na mikru ewa abontin enti me ma ne te me nka se ma ba pe no munya betwa am hishasma mama ene ye sorry ye hu adan uko hefa enti na me nkasa na me kru de na ni buafu pa nti opia fi dem matwa ne ho ahia amogye dem mo monka mo hu nra dem enti me ema me trans because na me ni ahode e no twen mpanyimfo ne koy enti me ka akire no sa do nu wonya 3 years kra ono be share ma hem ana de na chi ba na me ka akire nso di ni ti beto me stress ana obetwen o munyina ede koy ana so me sei se me pese me hu me moja ni ma me de me tra no otwe me enkrofo a oda nche me so miniska bia mo ma me nche kakra kra mfa nko ma o se da bi no otwe me baba ana ode me ye den ode me fi ayi ye fie no compound ho no ko ja me wo baby neja me so ampa me ho na mo na maternity ana ja me ye den me ko pa baby ana me fo ka na me ko me sister am ho ba ni kru ente ho no na me wa na me share ho no life na am se da bi me ba panyin so ss o ko tena ba ni kru mo me sister ho kaka be ma na ono ware wo no ono mo mfa wo nkoma a wabusuafo ono pam me no mfa me pam wo firi wo fie ho opamo mi fifie ho no enti me sister mo ba na ekrum ho no ana me ye den already nso na asam yes ano no mo aye den ati enti mi ko ho no mo se court asam no na date na ye de share no na enso ye enti court na asam date ni so ye ana me ni musuafo nya ne be ma ne ye den ekohia wo legal aid ho no ana ye ko kan asam enti ye ko kan asam na no na lawyer na ye ka se o ma me ye den enkosisa miniama onja o mami ono mami nja aware na nkola ni suso mo san ados enti mi nkotena aware na me nsan nko because yeshia na be ma ne de kekra no onja ye ana me nso far as o ye meku metwitwa ni tu me nso me nsa suro se ne koma ne ntoni yam na me kwa akotena awale no ho ko ye mi bibia obi anso no ono sa no stenso obo kra obi nye den emben enti no eya na me sister ka se madam oso won ko 2 weeks number be ma ne pamon atare ba ko no ede o hye enti no ye pese ye ko fa ni niam bi na o se da bi won ko 2 weeks e be da no anya atare aiden a hye na o se ya no de me mam kwan wonu musuafo munni na chi na mon ko fa 2 weeks ntale o be hye ni 2 weeks enti no me kwa no kura nya me anim de na mo bag bo aniam ewom na me no me mpampam enti no na me di kan ye den ehwie ye enti mi ne ye mikitafie rabag na me di kan hwie gum enti na me kru oyiba me ya wa hyehye mniama wo so enti me ya msi mpacho yiwe ma me na de hiam no mai enti mi hwie first one do hu sem mniama na me mpam no ma hwie no enti no me ka so onyi ma me a onyi enti me ya me gina mpa no so no ma twe me nsa enkra me twe na operation ye me enti kakra me tumi ayi no na me yi ka mniama no na me ye den me ne omo pa na me ye den me po bai enti no me wa no mo no na ye kwaba mami ni share date ya me wo ba na ekrumo safe o de o se mami nkotra time so se be ma no koma ato na ye mu ami nkonkota enti na ye kwaba enti ho no ana obeka se ma asam ya mede so obeku mintumi metra ho de a ono ba bia mi fi se me ko a na se masum bedwumi a mitumi ko no on de wayi ni nsa aide efru enti mi kotena akunsu enya afe se eya me baby birthday kura na me frɛ akola na wishing the birthday ya onya den mi kunu ne mfa obefa akola no wo cross woni ho no wa den wakaten daddy mi wo ho na akola we ya no wa frɛ mama me di school fees ka me di school muka sen mama me di school muka sen me ne ba pahin no ba ba tro JSS no na akola no yo si wontu ya 2 million bi
okay akla ne frame say me papa so won ye dey ontu ya mam ayesa me so me ntumi ye dey entwro obi ayaye mo operation na nka anya bi kran ka mete ho kran na o de osole sabre no nkwala enwotwe 20 cedis na wo yimam nka me so me wo na me madeji na maye nkakra akra da hwe nkwala nwotwe me patcho an no yi say 20 cedis o se me pese oya mi so oyere dia 20 cedis no kra to da bia me fa bi mo mo fa nko school oya mi so oyere dia na mi nja nyamesom ana me se me so minim se me nyanko ponte ase ne dia mintumi nja nyamesom fisa wo me nso ma se fa uti kwhye baby enti na se ono no dia oye me sa 11 years na ye yi 3 years if mo ono no ye me dia anka me de me pe besesa me nyama afifio but me na masi ma adwum po se enya dia me ye den me sesa me nyama na nkwala nwotwe no mintumi nja me ma ne ye den engu ha no mo ana mintumi mfa nkwala no so say be de hefa kra na me de nkwala no ye den eko because me bo me bra 20 me ba ikumase 20 years me no tna 22 years me no tna 20 years eni 20 years wona me no abo me bra nyina me sika me woni ma ho odi nya wona me de abo asifie nipa nso de dankra ba ko na wodem enti sam dankra ba ko na me niama wom na me matumi gu me ho de enti na me ba pepre me ho say wo titi minti me sesa me niama ko wo bra nya dan ne ha enti nam de ma ye din ma ye se agina mo na mete ho na me hwe me ba no enti no na enkwala me form nkwa baby enti me ko kunsu na enkwala na frame na complaints ne doso sa me de me nso na me ntumi mba me ba wo bra me wu ye de ha me enti na ma me ba Oyerepa se ho de nke ben enti e bia true o mo no ka be ma no kra no benya adwensa cha se mo ne nkasa na na ma yin bia na se de asi bi o ntwa so po na nka ye nka ye humbom eno kra ye friend na eduabo chese ni nyamo ye basa na omo friends so ndo omo ye de omo hian omo dika friend of na one bansa na eba na omo friends so omo hian enti ade a chen ye no na ode nkwala n bai oba na omo omo ambedu ntem ode me mani nyina de o school kro de ne bai enti omo ambedu ntem enti omo ye omo agin se omo kasa o wi aye de no omo ne ye be kasa o of omo pon ya omo friends se mame fra wukunu ba na ode nkwala ni nyina adwane asa abafi ana omo sa friend no sa asem no eseso wotie ni e ka asem ni esiesie no ana omo friend no so omba no wa ba asem ni anka ne de on samba ana abrepa mo mutu ka ene ye ne omo nya kofi ye ko no ni wana papa ne friend no no so wo ba ye jenja hwa ne ye de twen no ye ba no mikru wanka wanya ho wanka obema na kunya wanfi obia no radem o hye ho saa opia no wurada wem opia no wurada wem ena ye papa na ebufuo se bi omo de honhom ena oseb da bi maame wukro ye stubborn enti mayanko de aye na sese eden ye che no enti mayanko na mo nsasam no ekwo wadua o mbe bisa bebi awo ye den woti enkola no so se omoje enkola no mafiri enkola ni susa enkola ni aniji wa oba ye kwa omo fin akola keto o so wo che kokko na wo che ndadi o ye kra ni ho ana be man so eje omo ho so wo ye adwumo so ko na enkola ne na na ho omo hu mi so kra omo sesu nti na se enkola de ye je omo ye den e ma me ana mitumi ban me ma no nti ye kwa na omo bisa so se mi ni ba bitia e be ha adwun ye be je enkola na ma me anse na japade na ya ye o mbeka hu bibia o maka enti na ese me pe baby daddy me se me chi pe dodo prapra we na be mu ana wo pa sa na onu wukun abebre kuro yimu wo tna onu mama na bu kwase a na me kunsu no waka so be ma me yonko ba na di me bre ho faso eno kra no maso ho da mpo ahu enti no na se nipa ni wo bi kra o he said abe man si ye wicked na onye den onfa mame nti o mo na ye sole penhin se mame hasa wa ye basa wo ha no ye den ama o so ate o dwendwene sisi wo foka efi kunsu no wo be pedodo prapra wa ha na wo san akọ me ba me ye sofu penhin ho na me se na me ba 3 days ya na me da hwehwa me nya bi o we ya no wa je me number me fro me ya no se da bia na wo kra bebre scansu wu ni bi wo ba bia nso a nkrofo sika na wo je e de badia bra me hanum na betena na wo wa hanum mu na sa wo pedan na ebia wo benya nentem na transportation se bia nso ye de enim ladi me kwatna afie ho 1 year still na me pedodo prapra baby aye bodi anto akrom nyina me kwantoa ko pedan ni bi manya enti mo ho na mma me ba ko na me ne asaf ba sa jeko ma me ya de bi obetwa mu a ono wo kasa asiri sa wo so wo ma me woni woni ne yefri pa am se ma me aminim na o se hwe dan na we ye chire ha no edan na ne dia ono nso no ne mana sisi bia o man krofo hwehwe so enti kosugu no so hwese ma me ne beboa no ama baby kakra wo de uti beto ansa na enti mkosugu ma me no so enti mko kra no se
maame gina adan se ono na eno nwa se mi be pedan wo no am se ma se ni se na aba wo me ni mi kunu ntem in fact na maame ne kra no otinisu ono se maka wate enti dan ketua bi hyemu wo ono mempe pron ye den enkosi na mendem ana maame ne ye madom no ye den wode maame mmekra me ye maadwo se nka nyame aya adom a manya bia medi mitito no menjone me ho na nkwala no kra hu bebia mbo nti no ombeba nti so mu hia bibia ombaje a no matumi ka no omko nti me ye maadwo se nka me to maadwurum fi se ase me ko ha ni nyina sika se me bi nso sa ye de eni ho me se da kro me ho na mbaba ba se ma ya madam se me mefro enye de embra anam se mommy de ansam no se madam se ye mefro enye de embra nti oba no papa me kitam na no ba ko anam se me sorry ye aseda kra me nware no me so me siese mu nti ye den ko na ka che madam se ye siese ye ho ayeden aba no ma betie asam ko no se ya madam se won kan ye ho a mayemba na che se nye ono nko ana ye de sa ayi na to no so na me see enti no me twon na ndia me ye mtwitwa bibia so na me ye ntem na me akora yesi kwamwa me nim de papa ne hu ni de wote ye wabetena kwan nim kita knife ekita de knife awon nsem se adentina oye ose yan woje na wonim sakora ne beko school na wode na akohye if watwe na akohye ofi amsa metwe hwan na be hye me fie mimi wo fie na akora na base ne madam se o me frɛ me bra eno na me kra me ne ye de koi akora no na wo hwe no school na wo de na ko school anam se na nkwala no school mu kan wo so nkwa na aye den wutua o se efi na ekɔ se wo pɛ wasumdwa atwe ho efri nkwala no ho anam se ende se wo so pɛ wasumdwa ende jaman so na wo ne metwetwe wo me ma no ho enti me o kan ya me yes na on de ne nani abra asede a oto ahya me so na sister bi bebo me hasem dwaso ana me ye den me twa so because nipa de wo ye bibi no obi be ye no ase wan fie na koye yi pe na haj na me twa so na me sa o se mommy kwan ho di manim ni enko nso onim so wan fa nkola na akola na nko ana o de akola nko na nkakra no twa o dane no akola na keka boa daddy me papa bo no wan fa na nko school no bo papa ne bo no se wa ba wo nche se wa ba me honti enti me ya na me kofa me nchine kakra na ja nchine man kwa amindi ana me kofam na sister bi no sa sister gina me hu mommy wa ha wa nko school wa bedi jam se mommy anko school no se ana me sister me ko mu school mu aida aba ana se dia na se na me se me ko aba enti me ko na me ko bisa o mo madam no se madam asam no kra dia head mistress ni nsem na ede wo na me ko no so enye asam bia na enkwala no girls ni bi no o mo fa kwan omo nam fam na de ko stokoban so madam fu bi yale na omo kwa akohwe omo se girls na omo kon chicha ni bi hu omo na oyeden o stop omo no kwala ne ya so den omo hu se teacher ni na dane ne ho onom ko enti no nko pese yen awofo yen ya we ne ye ma ne kasa fi se akora bi obeskum no be bibi na se boni bi tuna na awofo ni nya abotro se teacher na ayeden anhwe no so entu no nko pese yen awofo ni ya we se ye ma no so no mo waso den enti se na omo ye teacher ni ahu ate omo so ma ayeden anti enti ye ne nkwala ne de nkasa enu anti na ofre yen ana am see you ana ja mitwa aso na me ye de me koy kwansi na nkwala no aba ekwam de yen me se daddy pense kromu hia omo beji wo me ho enti mitumi me manka tiefo mienu 5 years ne 7 years no mitumi bi sam se na mo ba na dan mo ni bi na mo amisa mo papa akwala the age of 7 years no ka che me se hwe mama si ye hia bibi ni ye ka che papa otumi di atama no wadi ye chichafo ni nya atam enti omo ba me ho asan na obo omo ba bi a obo omo ba ku hia me kwam na ohun me akola wa pon school no se ne maami gina ho onko nkochian maami ne papa beto so wo ko fie o keka bo a o papa bo no se wa wo ba betia me ba aba me ho enti me fansa na wo twi mu ani nya 2 weeks na nkola ne wo ho no papa na pie ana mo so o mbe he se me wo ho no mo a na o mo achia me enti nkola ne ba ye no no mse ma na de na onam so bibia ni ho na spaghetti na ewo hefe na mebe no akra maseda no mse ne ye bedi eno kra bi ne ye den ye pe fi se ye di banku ni mako na afno ye enti omo ye so omu di agro na spaghetti mi de susu amana be na akase me stew pe na me baba ko Michael o de ne sa bona dada na ye ko no enti enti me se me ra hoye
na metinisu sanka miamba akwala wane maame ho no enti na se hu ato akwala owo so na se Michael enwo so na no mo ne o madamfo bi nam na se montwan na prosper ndi kan ko hese wo papa ogina kwan mu ana nti na me ma na damfo no ko na okohwe no se oni ho na se ne mamu mfa ni se mu mfa kire na mu mfa nsin anim ebia na mbokwa akodu ansa na mo papa akodu omukọ no mo papa no edu daddy o se obo mo te se ne awanya ono ani admit nti ba ko de unfortunately obo ne ha sanya nyame a anka akola no nke kan ani kosua ko di akola ne dem maame enti me se maba se me sra mo efie na me sa atim so wasa akoma efie ra ne warning se edan na me ode amam no se ne ba bi ba ho na boni bi beto no a oni efie ra ne yeden ede ama maame no nani abre so on de emoa ena obon because ohun se mini bi me ho kire me pa na se me ne ba ma sifie nu wo ye me se dia ene eto jemia anti matena wa se da bi me kunu no aka so on de tumi bia ntumi nkonka no emra bia nso ntumi enye den enkonka na me bisa sa nti o man emra enim anam se me ba wanim because empan for kra do ho adanse sa wudi bi emadu oni bi nyame fa so di odi bi asam de ma enti me ba ya masam nyina se opamo me no onsumu me okwawale mo abusafo sem onsumu me mentoma me nyama me ja no chance ne me bag mu ne menya wasesa guselen so wabra me hu na prot kra wonto bi me no ne top prot asifie pinfo menyam na me pia susanwe a na me konsuo akola hyemachi ebi bo manim na me konsuo edisidan na sam no aye japade we na obapam me afrum age me masesa me pemasum dwe a oba bome me pemasum dwe a me hwa mu so ye na sa wo bonkwala so no obom nya ka chan sesa me hu mo obioma me bom a asa ka chan kwala no so se wa wo be kwa so no metwa wo mene enkwala no so pese o mo kwa so enti pese mo hu me mobo na mobo am na sa ha woni ahohia me ne me maye na mu no mo yi afrum na me nyama no me kokoyi na fe wo so me na me yai onsumo me onsume na dan no nso na oso wapam me afrum na me kwaje obi de ne de ama me na ono wapam man nipa ko na atumi afrum mo amada homa mo he de be ya me so menya ba bi di miti ato na mo ahohia me ho tete me pa meto ame so enye se na mete ono pese okum otumi fra me ka chem se me ne no o he de obewu first me so me ya ma adwen se me ne no betwema nso aya wale na ya wale inti se ofisa umpemi a esa wo seti bibia me ma no so de ontumi nkan che me se ma me ba me ba yaro kra me wo ho no apagya akola no ade na koma oba afoforo no oba afoforo no ni mu na ede ekoba na me de kwam ne ahokire ayinsan me ba no na me meti baabi na akola no eko ne baabi foforo enti me ma sa akwan no menyam kra to me ka chem se mi yinsanugu jimifo me wo santwe na sa me do me ma na ma wo mo de a me so mi ntumi ntwe me ho enfiri me ma na nkola nso mo do nti ma da roma mo mo ame ma sam no hey ayriyo ayre pa ewre ya semuin mi tie nyina no mani atefa ono ne de a wo ka de nanso ensem no awreho sebe esom de egumu ahodo sakrachi eyampase wo yebudani a budafo nkyerɛ sei sebe obia ne som enti sebe ona wahunu bibi ena ebia bibi so bia kyerɛw na wahunu sɛ nyankopɔn bia ni hɔ enti ode obeye obibi fofora ye gya oba no de ono nso ekɔ ne de no onko obi ni obi te ne kunu nkwa sɔre ne yere kɔ ha dwen na fei die ne beba enti a ebema eba be wie seye
asɛm no ɛyɛ asɛm kɛseɛ ɔsɛ mate mo nka mpanyimfoɔ di mo ho adanseɛ ɛdio ɛden enti sɛ sɛ awura wonni akwanya sɛ wobɛkɔ ɔma ho menni akwanya akola ne twa mu koraa akola ne yɛ misɛn osuro sɛ ɔpapa hu sɛ ɔba me ho a ɔbɛbo no akora ne twa mu a ai no wa yɛ misɛn me kan so no ɔne me kunu mpana no ɛna ɛnam ɔmo de ɔmo move together na akola na yɛ misɛn ɔyɛ ɔbaaba ai enti ɔmbaba me ho a juso mu sɛ maame no ɛne ɔmpapa ne ni wɔ no modwa na ɛno koraa ɔmo ba entam no a ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ den ɛkɔ ebia na me yɛ aduane bi anka ɛsɛ me wie na me ma no yɛ den edibi ɔba panyini no wɔ mfie sɛn ɔwɔ 17 years ɛna de osua paa nso wɔ sɛn afi no wanya 5 years afi no wanya 5 years pacha na wotete ntɛm wɔ sɛn 2 years me pacha wo de agye agya kwa mehwɛ ma me na wotete ntɛm wɔ sɛ 2 years anaasɛ hwɛ ɔmo sɛ yɛ nnɛ da so koraa asɛ 2008 ɛbɛsi 2011 2 years ɛyɛ yi free so ebi kura yɛ 1 year akola ni nya 2 years na 2015 oh na me de yaw me nyam so otumi kyerɛ me sɛ sɛyin no na sɛyin na me mpra nyam onyema ai me sɛyin ne mpra nyam ontumi hwɛ yɛ mienu ama obako ni ode aba ne bo ne ha no kra no kyesa otu fifie ba de because me se me nsɛ no oba yɛ nani abranam se sɛ wo pɛ wo mpna ne ba na me wedded wife wo mpɛ me ba de ɛna wo kɔ ba bia wo kɔ na yakɔ sɛyin wo kɔ na de kɔ na ɔmo de yɛ wa yinsan ne ba de ɛbɛba ɛnɛ me ma wo me wo kra da wotumi hu sɛ nipa ba me kunu susu owuo ɛna de ma me otumi ka kyam sɛ wo kɔ wo a wo bɛ brɛ pa gi sɛ yɛ operation mene ni 5th born or start side no say unti na akwa wo brai pa no enti sa me de me gimi ani me se no ka se ma gimi amendwere na me wo se ntwe no awo me masɛn na die enti ana me nka gimi fo amendwere sanka ma warrior se metumi ba me ma na me matwa me hu hia na me wa futo bi ana kyerɛkyerɛ pa bi a nka nkwala se de nka Kristo no mo fa nka Kristo no mo fa waje nkwala no wo so a wontumi hwɛ nkwala no sa omo hia bibia na me mobra wa na me ni bin na me dia kakra na makofa mu na me san de bo ankola e wo brenka duba bia nka se me nya ankola bia se masi to we mame na fa we mame na me nko a me de me yare ne me bre na masan eye me kwa na me koya na kakra me nya no na masan de ama ankola no na waje nkola na boso se senti wo ba ma wo chem san that is akola be fiu yam kra tofam a na nyame nko a etumi ka sa okwa wa wo bebre pa gi operation wo ya be man ka se ye ja mad ma san man kwara no wan se nyame bia ni ho na wa wo be kwa asore no metwa omre enti wo hwa sa agya we ya se wo gya wo man so wo mama no so on tete omo a ekwan ben nkwala no omo nyini because of ya wo de me man famutin da bia nkwala na hu asom because nkwala ne do me enso o man kwala ne ye de ma nti sa kwara bi fi so obeba me nche kwara okwa oba me wa eye hu nko obedu ya ma me ko me se me nja me man mfa sa ha oha unim ono do se man no bobo no ho enti no me man ne de omo hia me pa okay DJ Energy osi akra krobia ye da wase de awura na ka kra de a kire no eye nkuran hye sese wa mate ensem no ebia no ohye nanso obey the day Justice Komla osi akra ya akra bia sante I want to share something with you okay asem no areho nanso nyankopon ne eboafo Nana please I need your number I'll give it to you don't worry hey think twice ene ka se hey nana krobia asem ye die ano ohye paa wo ewure ya asem a wo kan nana se ne die ni nyina wo mpa de a na je se de be ma die ewure yi famu yi ense so ye ne saa wo well Yehowa ne yehwefo ewure yi 22 years ago kwan ben na fa so a udisia no me ba cho me wo me ba panyin no nam kita akola ba ako
ansana mi hu no na me wo ampa me na me te store no me amakuma store no e na ohu me na ohu me no se mame manage wo anam se wani je me hu okwa best no se me ware anam se me wo be ware no se am so me ya ready no se aden anam se me ya ready me ma face ba kuntin sisi en me pese me eden ba wie school anam abetena makuma ha be mam ne no wo antena no ho amam tin me ko tema na makosun adwuma no se oh se adwuma na wo besua me se me pe me ware o me nya wo bone anam se me hu ba ko ne de ansanto so ana se me pe ana se wo pe me dia ye kuro mamamre se wo no oba hia ana se yinsan ba wo bra won ye ne ho ade busuafo nso ni mu a ye bo kan se wo pe me dia me papa mo ni wadu bi ase me busuafo ho ye nko na mfa nko che me papa se we ye serious dia ene no kra nyame ni mu ampopunity ana oto ensa ana one me ye den ekoi na menene kwa me nkwa menene nkwa na de ekoi ana me papa so amamra no nka se wo de pahin ye den e kan ho but say what the so say me ba no pe no na se wo de na ba enya pahim na wo de ne beba na be chese bia one ne betena sie enti se wo gidi se wo pe me ba na wo de na ba me de enyam ne se me ba no ye den won ye ne basa se even wo de pahin ba na ba ne basa kra obe enti se wo de na ba me nsan ye den ensan wa chi se ko na kofa pahin bra enti wo de na ba maje wa ye den atum enti so ni mu ye na enti oya no gina ne na ma so o ma ne list no sabre e cover 80 cedis ene 80 cedis 800,000 sabre enti mene no kwotena ase o de meto adwumam me ka senka me pa de pam no so sisi ade pam no scan nim etere ye ne nde wo ya ska wom ti ma me fa nsua etere ye hairdresser na mse mate o de me kotum ena me sua adwuma nti me wie enim no ena yinsan ye den e bai ena me nyam de na me ne te kama enti me wie enim na yinsan ne bai no na se oya nti da kro ho na me ko adwuma bai sabre na me mpon me ho be di kam yinsan ba me wuwi ansa na me ko da me madam as enti da kro ko ba no se ma me na de ho ayefu me bo ayi etre omo frɛ no alombo se dende omo ya na advertise no so ho ayefu ende me ya na me mpe oba bi no metu oba ko ni di na me de star no sania atete 19 oha abi anam se hwe be de me mpe sa de no so okofo oba bi ba me ntena ho no so ene sa abi betumi aden atu na ye kan di yes enti oha na ba ya bi ba ye sa abren so no ne na danfo bi na ye den eti enti abaya no ba ye no wa ba wada mementoma no de ma girl no enti ade a chinam sa na abaya ya wa ba enanwumrem kra na misans abaya ya wa ba oye hwan nipa ofri he no so kwaku enipa enti se no mo ya friends ya na we no nipa ba ho ntin na me hu nse na afofo ye na we yire ene me na we nso ne ga ba ntin no na me ne girl not fine o che kakra na me de mani to form a me hu se different wom enti me ana misansa na wo se boy girl yi ye kwaku enipa enso fi se girl yi bai won da dem han no so ehuhuro nti ana se ehuhuro nti de bia me no da sabre na me nyimu na mafafu de bia me no da dem hwai na yen so do prapra na mu na ye de yet ye me no da dem hwai na ehuhuro a no so twaso na me twaso still girl no to me fa me kun trouser she no wa fa ne top ana me come to say da bi nya ba ma ye ide menti ase enti makuma na me ka se bibi ha me a menin ko susun ana me ko am sister wonu aba ma ne de oba bi ayeden aba ho no ready no say no ka kire me say abi me ho ayefe ende ope oba ma bi aba betumi na me dem ne ye de akasa ho na me twa aso sister wonim say enti me kra me ka sa na me ka sa ga na aba no so ogina de twa so no obi a wonyam wo be fa nsam abe ha ho na be ma de opehuro mikunu na opehuro na be ma kra de oba ya nko onye den on kancho am sister sabi no waye den wabo anopa wo bra ni ama no hyehyehye mementoma na me de ama no me de mse kwaku nipa enso no se no oye ne de wo bra dwale wie no omo ye didi wie pe no mo nyina aye den apie ko we de menti ase ana se gina mpa ana me se an ana se ande nyame ya adoma meba ho ana me se me kra mate se nyame ya adoma ukuada wo beko enti na chese date na me time na me akuma aka so obeba no oba besi na chi ana se sa na te dia ene meba fie ho enti na nwumre nim na oye na de wi ano ba no se akwasi mate asem
na te say na no se dia say no se say na je na abede abeka kire me na o se enye nokre no se enye de nokre ono nso no me kuma ni si wa na me kru ne ga ne na danfo nyo mo adwale a mo ye den epie enye nokre sesen akwasi nya ho je na na no ne wonyim yo na waka say wo kra wan anye ready na wo ne na anyam oba wa wo se wo pe no wo de nbe chi amebisa o say akwasi George na o ye kuapimni late wo betumi akọ ho de wa wo se an ono ana aye de wo pe no na ya je no aye den atum won ye ne ho ade de nso no wakotu ni tinsa ni musafo nim se bibi to na wo ncha na obede o mo beba an efina na ono cross minya ska me fancy mi dem sa na waka cha ni sister ono cross minya ska me fancy mi dem ntonko nyansisi de na msisi de ana se eni ntina wo ye masam no se ana se na wo na abaya to say ate no anka ncho so onya ska fato tontoma ema no se fato bibi fasiesie wu dan mu a na eye bone ene mekuma abufu no pa na oka kire ni nuanse hwe oba no woto no no yo dia nya wanya na wunim se wanya oba no bisa so ofiri ha no okwa that time na afei na wo ne nyam na afei na mene ne nyam me first born you okay enti that time no na mote mo hide prapra me oya me wedding kra na dodo prapra nyina na yeti enti ya top plot no na mene ne nyam me third born mene ne third born ono na ya me fourth born Michael no na mene ne nyam enti sa abrim ni insen be ya 2 months tobo o ware wo de okotena dodo prapra me ya wale wie dodo prapra nyana na yede na yeti enti hu no na wukuru ne te dodo prapra a seven pakra na me kru ni bi enso no me ya imagine say be ma de so wona ne be bobra ento boase okay na woni na nyem akwade edikan wahunu saa nioma wei kura kakra anka bibia nkyerɛ wo ana wugina mu aso ma na twe saa nwotwe na obotaye ne sei wa wododo ho mena ne wo first one no mena ne nyam na no o yesa no onye mi ho ade enti mi kobo me papa amane na obefa me yeden ade call ye krom adukrom so onye mi ho ade nti o ma onye den on tete enti me call adukrom no sabre na o ye mi sanso no won kwa asori enti no obekọ asori ana no sofo frame ne me kasa se ma wo baako aba wo second na mikru no wabe dwanto anse do ye nyina na already kra na mikru ankasa so frame ya osun wo phone so say na wa ye bi o nye biem enti no me mo me ye me ho ade na still me fa ma adwuma enti papa no sofo ne me kasa en ana me ye da me gitum so etumi si surface no nkwa asori na sisi awafa Kristo enye hokra na meka me say de enti amene ne to aso ne na meka enye to aso a one ne to aso me say odi nkan nyemo no awo ne ho na mehwe wo o shaase ehunu bibi ena etoato aso a enso onyemo ya be wo nwotwe na wo botaye binti a pese wo dodo ana me pa cho an na wo botaye ne say tam no start first one no anya me hwade but na os mini no o wale ndie na yet good sabre na ya odimi ko ogidin ni yet fine akopem mene no ba ayi fifth one adomo no eno ne mimi 61 sabre na me makora ba 4-5 months sabre no start o jai gidin na ameka say 11 years ni na o jai gidin no odimi ono ne de ko ogidi me pa chwan eno ono anso na san ka kire o say nyame bia ni konti jai gidi nti sabre no wa jai gidi for de mo gidi ankasa no ya asori a wo ye oba na wo kwa omfa ho nkame ukunu yemfe ye ho nkame yekunu yenye fam pran dabi enti ane wo be wo pa kire se ahobambo bia ni ho enti ane ye ntwangum enti gidi de ane ye ne kwa so a ba sei no owura no momu akogya oba yi wo mu a kire se nyame bia ni ho obo mpa ye kura wo de se ne niema enti onya ya sori no enti se we nya ya sori ni nti ene awade no sisi baabi abedri ba sa oda so sheka onja mi nti na shem no no ne dia nti oja mi yi mi bibi ya sati bibi a meyi na ade aiden aman sisi ya sati bibi by the end of this me fans at least ending of yi nti na me de abeda mombo ame na me ne ntam bibi antwa na me nyama na wasesa agusile nso no onyi ma ade enye den e ma me na me mba no nso me no omuntu me move together Matie bro
Say ye ti hɔ a ye ka sei aware enye by force no kre akwasi nkroma aware enye by force yeah nanso se okɔware oba na opese ugya no ana untumi ne ntena biewu a ye wokwane a ye faso a ye digya ba okosensan nkrata wo legal aid se wagya aware legal aid ngu awade legal aid enye court ongu awade enti se abaye onfa nenko na busua ho enkoma na mbrembre ya ye kan odaso tewte odaso etewte oba woni wawo emamu nwotwe na sebe enkwada no behunu wonom amaame bekɔ wonom maame nkyɛn na wo behwe nkwada anya bi akora no me wo mfonyini bi a wonom de akyerɛ me ha akwada na ni ho abia wai sɛ yɛ de aba na abɔ akwada na ni ho saa adantia waba ne maame ho ne papa se ensese akwada ba ne maame ho muntie uhuna ba yɛ sabio na wonsi dan na won toprot enti se waka kire wo se ono nso hia chefa wo edan na oni ni mienu si ye no emu a odika emamu nwatwe nkwada nketenkete de wotwa to okura wo mfie num woni enyinyini ka ho na wo mpene se ono behu ono maame asabe mesrebu sa wo se eye wonko na wo nkwada nwotwe no omu piepie fa wo ba emem omu piepie fa wo ba emem yen ya hai se ko baabi na wantumi a enye yenyenim enti da bia meka se menua mai de aboro wo no so na wo mu ntumi no eba bewie ha asomdwe ba de menua ma no ebekɔ wo no mu animu a wantumi no omse yenua ba ma so yemu na wo na aye jata no boa yen ebetwa na nkwada nwotwe wo ma nkwada mu bia nhunu wo no maame ejapade a wone oyeye no awurai wo de emfa de sa aware no agu no no ne chefa wo mu wei ne chefa wo ewo mu no ewei sabe ono ne wo mebre na munya sa ejapade yi nsi ho na kofo oba foforo bra betena de wo no wa amre mu hwa na yesa na ye ka wo keke kasa ansebi why na yesa na wakasa ansem wi e de akere oba de akere me akra mama osimani 23 bi yo akra me da se ore ni din kra de say kofi sinkroma akwasi nkroma kwazi nkroma da sa ai ya te onsem ne kakra na emom ye hiaw se obeba na ye no wahia na one on one ye hunu ni ye beye na ye de aboa ama asomdwe aba ye botaye ene asomdwe nti sa wote ye nka ye hiaw woni ye bana kasa na nso ye hiaw fise bi a wo nsem bi di wo nsem bi ka because wo so oba de awuduro gu aduani mu ma je say wo so wo nsem fise oba ne nsem na wo ka na ye dadodo nti wo so nya abotre na ba na wo kiremu a ebeboa yen wonkasa yemu wo se wode akwahenhen edunum wode akwahenhen prensa wode akwahenhen ekirese ne bonto ne yem enti enkroma bra na yentena se na obetwa ne pepepe die wotwa ne pe a eye na yenhwe na wo mponya wasomdwe sese me nyinni se wo kra no wo asomdwe sa efise wo hunu ko bia wo yem hyew sese me yere e na asa de maduru ho no adenti na wo ma ne yentena se na yenka no preko na asem fa na asem nko na onya wasomdwe ma obra obejeje saa na obenya akoma yade bra ne yenyina yentena se na de wo ho ka no yenka na asomdwe mra na emom wonkasa yemu se onya 30 million kwala no ma wo 5 pesos na 2 pesos na nkwada wo mo nko wo mo ma me nchen de yeden ende se sika no onya na ko de abra wo se enkurume G200 fato aduane man kwada ni di die ne dawo ne ntama obetumi aba enti kofi bra
na yɛntena se na yɛnhwɛ na yɛnka awadeɛ de yɛnyɛ nhyɛ sɛ ɔbaa no onware ne biewu a obia nhyɛw awura wo so mpɛ no a wo so wutimi gyae enti na wo kɔ baabi a wo mo se wo mo de nyɛ wo ne gu awadeɛ nya ze yengu awadeɛ ɛwɔ ho nti wo kɔ na asɛmagyae awadeɛ a ɛno no enti obi a obɛkɔ bia no ɔbɛyɛ so wo siesie ɔno anka nkyerɛ wo sɛ gyae awadeɛ da wo na ate ho enti wo ka sɛ mentumi magyae a ya na mo ha wo no obi a wɔtwe sika si wo so meku gyae awadeɛ no so a wo se wo nsumme enipa yi pe wakum nkwa ne ayi esum no de ayi wo ne yi a ɛna bɛrima bi so a waye na adwene sɛ wɔno wɔnka sɛ wagya wo da ɛne aka sɛ wɔn nsum wo enti wote ho na wo nkwa ɛho hia wo a na wo kɔ na no so nkyerɛ sɛ sɛ wɔne bɛrima yɛ agyapadeɛ na wɔba aka sɛ wagya awadeɛ a wɔn nsan wonya bi wobɛnya bi enti ya munya saa yi no a wɔn nsumme ɛna wɔn fa ame nkɔ na mote ho na muwuo no wonsu ntimi akɔ obie ni hɔ a obie ni hɔ a wontimi nya awadeɛ ɔba timi gyae bɛrima nso timi gyae enti yenya sɛ wo hwɛ sɛ wo de akɔto obi anim na nka nipa korɔ na aka sɛ he bɛrima gyae no ɔno nso wɔnka obie ni hɔ de asɛm akɔto anim ɔbɛka sɛ gyae da yenya ha mfa asɛm atu anim ɛmiyɛ nka sɛ hey gyae no da enti ɛno so ɛwɔ wo ankasa wo hɔ afei bɛrima no wɔntie na sɛ wɔwɔ asɛmpa bi a wɔmmra na yɛnka sɛ deɛ maka no sɛ agyapadeɛ pia awadeɛ mu a nkwadaa nka ho enti masia ma beba nwɔtwe no ɛmam enti awura yi ɔno so wɔnkɔda abɔnten saa kɔpem sɛ obɛwu anaa ɛfiri sɛ wosi ma wo ma kɔpem sɛ wo ba no bɛnyinyini no ɔno nso wɔni hwee daabi nkwadaa no gyina wɔ mu gyina bia nkwadaa no nka ho deɛ ntina nkwadaa no nka ho ne sɛ papa ne deɛ no ɛyɛ nkwadaa ne deɛ deɛ maame ne bɛnya no nso daakye ɛyɛ ne deɛ nti saa berɛ wɔte aseɛ no ɛwɔ so ɔno nso nya baabi di ne tito anaasɛ ɔno nso nya bi na ɔde ma han na ɔno nso didi ho enti ɛne ɛsɛ obi atu nofo sɛ ɛyɛ nkwadaa ne deɛ a ɛno yɛmfa nyɛ excuse enti wɔnhyɛ ɛno nso so ɛnso na ɔba a ɛna nsɛm bi hɔ ɛbɛwura memene sɛ kɔ asɔre mɛnkɔ asɔre na ho hia me ɛna meso megye nyame di menyi nyame nni ɛwɔ ne nsɛm a ɔkeka no ɛho hia me wɔwɔ mpena oni mpena ɛna ɔde ne mma ne kɔba ne mpena no ɛno ɛho hia me wɔwɔ bɛrima ne nkyɛn no nko adeɛ ɔbaa bi ba no ɔpɛ n'asɛm a wɔne nkwadaa no bɛnante wɔne ɔmbɛdidi ɛno ɛma ne nya wo ya deɛ ɔsɔ ɔhwehwɛ ne sɛ nkwadaa no bɛba wo nkyɛn na sɛ wɔyare na sɛ nkwadaa no bi yare na wɔma ne girlfriend ɛde ne kɔ hospital a bɔne wei na wɔm ɛduru baabi a mmaa tumi twe koraa kɔpem sɛ ne bɛɛwu mpo na ne kora kɔsɔ ne mu sɛ wɔgye ne nkwa a ɛbɛyɛ asɛm wo mu wo si yɛtwe wo so sɛ kan yɛapam ɛna nyame adom wɔanya ɔbaa bi a wɔno deɛ wɔdɔ wo ma no wɔyare a otimi fa no de ne kɔ hospital ɛno nso so haw okay di enu firim na de press 1 nkwadaa no betimi aba wo nkyɛn 2 brɛ na wabrɛ no wodi ewo mu no ɔmfa ma wo na gya summi no na wɔn de wɔn kaa so obegya wo nɛ ɛna wasumu wo kyena medase ɛgya kɔ ame na medase ma yɛnkyɛ atifo bi na ewiase wɔ de yɛhyɛ ne nso ne sɛ na yɛmfa kokɔ ɛnka asɛm sɛ obufu sɛ den kura ɛyɛ atobo hunu baabi a wogyina sɛ na wakasa akwasi nkuruma bebrebe ya wɔyɛ nyinaa gidigidi no yɛn kankyɛ ne sɛ kokɔ yɛn fa nka asɛm da maame tie wɔtie wakwasi na fira busuafo wɔde nsa kɔɔyɛ ɛkɔsrɛ no ɛma ɔbaa kura mu ntɛm tii afei wo frɛ no fo so na wusu bɔne ama yɛ nyinaa mede akyɛ fa kyɛ me na me sa mɛ yɛ wo adeɛ wɔne na busuafo kasae sɛ kɔsie ma wie uti bra ɔtotɔ nneɔma bɛyɛ no wɛde popɔpee kawa na wagye wakɔ busuafo sɛ mode hyɛ no mentimi ne ntena bio anaa kɔhyɛ me bisa no maame wɔ nyame fa saa ma ɔdare to sɛ kokuro na abusua bi a mpɛma nso sɛ mema busuafoɔ sɛ yɛde hyɛ awu a akwasi nkuruma wɔmfa ne ho nni da ɔtenete o sɛ wɔnim a maame wɔ tenete wɔware no ɛna yere no wobisa maame yɛ sɛ wɔse kawa no ɔnya me nti ɛhyɛ me abusuafoɔ nim sɛ maame wɔ yere no nti kokoɔ yɛmfa nka asɛm ɛna nkora nwɔtwe 3000 Ghana yɛde si dan sɛ asase ni bi da wɔsi yɛ dan amansi mankana so watɔ bi ama hwɛ wana agye wadeɛ hwɛ waa hwɛ o wɔnyɛ ɔba aboafo sei na maame wɔ yɛ n'ani mmira deɛ wɔware no mpo no na da prɔprɔ mu na ɔte wɔware no no kɔ ɔbaa bi ɔkɔ sɛ mi wura ha deɛ light ni ame ntena ɛnɛ kumase fɔ mu a menyɛ da ba mpampo na woni bi
wan kai we nyina me nua ba we so na won to ne boase ena sumyo hwe one day na kasa mko want manya report ba kuka o say makọ case police for nko chimi kunu ni da na be mai threat meku o say be man say oba ne de call ampa mi police ekoye case ni sele o fini chen ya o yes o threat no o fini chen ya na o say oba na ko dia ko police station no o ko fa ne mpana ene da ho no ana mimi kunu no mo ko ye case say meme se me poison ene da ho no nti ye me fa me nko wonu mo ko report am mecho nti wonu mpo wu say ye mecho obi on threat no so ko on ti na me kama asem wow wonu mpo na wo say we poison ahun kwan police station kwan wonu o threat say meku no we dey no police station kwan na o to na wo man twi etwe sa ngotwe wo baba ko ka hwan nkono wo ka hwan adu akwasi nkuru ka hwan 11 wotim titim blaster na mo de bo adai aware fa ko heavy won so na ko ne ye pisi aware heavy o aware heavy ni o 102.9 FM we me ko heavy ma ware a wo ko heavy obi ebu na tenku adai okay now how mo sa okay o how mo sa adai hwe pe wasum wie se de wo ton won kine na wo se wo de top pot no pe wasum wie na tena bi di na ton won kine kakra wo so be nya papa da bi atem na ja kwasi global life man wo manu o be ba o akwasi global won timi o man timi tena ne kya mon kokora won timi control mo sa e be do bi na man ne control guru no aja frɛ akwasi nkroma mame ka kyerɛ akwasi nkroma sɛ ene eye yawada sure ebenada sebe yen yadwuma mu ha ana adwuma di a yedie yi yede adwen yes efie nyansa amamre ne amane ne mra ene yedidi adwuma sebe ye kai me awurai kwan bi so oye mfomso kire se oba ade ba ko esese wo hyade nso ene se wo ne be mate na meku wo shase a wo bu na wo amano ene wo start ye me ko fa big aba ni nyina mu no wo de twe saa wo saa ngotwe de ma no eto de bia ya muntietia break aha ewo wo nkyerɛkyerɛ ya de ma wo wasɔre ya wo kɔde nanso ɛya ahwɛ circumstances no gidi for mema onom ye committed yes to one yerenom emu nkronkro bi ena ye sebe nkate boni akofra nkate pam enti wahunu sa sakrachi we wanya sa committed na gidi for mema binum tie no enti ye nwododo saa bi ode wakoko san ja wo ho ono de wo so lu ka kire owura no ma me se yankopon ya adomo a ebenada mehia ne ha na ye kan eya asumdwisem bada amasa se ne wo kan ne on fami court se court be mu a wo be ye bobo se emema hwe ya mo nhwe mu ho yie nanu bi ye ofia ha krachi bi a wo se ye de ne ko kontana se court no wo eka wo no nkokora na nko anu adurawu kire se asam no anese ne na ne ke ko no na ehuma no na wanhwe yi a se bia ne beye kire se awurai onyem okonsuo mi adi sidan hwe ya ne yaka ne ka prenim na ho odi nim wonu aduane kura ma wa ani amo amfa anko ya adwuma wa ka me so anete enom ne yade ni nyina nka ho bi krache hunu wakasa ene wanam ntuo yie enti benada ka kire ne mam se benada mihia na wa ha amapa no akwasi nkroma ochia me anim na asem otaka ne se na wasuma de meka ni nyina ena jeta na bontofu ade ma no eda benada asebaba da bi na kro bia se ohia ofie ha anapa na onko pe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  na yefa yie entu yie awura ko benada bra na sebe onsemu adiane ebum wasem wei sane ye krachi yi kasai me hu nanim asem we ba yi me meti ha patrio ne na mampa me ho amanfo bi no bokra se frefre na patrio na ma me san kasa ho matietie course binom e wo sa awura we na sem aba yanim a se ye hwin krache hwe yie
hwe yie nya nipa baako na ewo nipa mienu say nipa mienu no obia wo equal right ewo nkwada so nya se me na me ye be ma e na okoji tete million so what enti nkwada yi wonom nkwa awura yi ho e ma ne nyi kapre emfa ma wodom krache se wanhwe ya koto awo ka no ene ye wo nso ye do beko nanso enuru ho enti ne ye to nsa afro se brada bra awura akọ brada bra Medafu yakoshe video no aba na me de asem we die ye mitirimu na kakra menti ase se ye no krese ne mami e kan dia ene na ehu kakra papa nya meka ne ono ne side of the story no me to me enkyere se ne mami ne kan no krese ya mpa no krese no kana ye ne nke be ehu no bema wati sika kwa ye oba ho ade no oba ne esum nyame onko yan mo sekre ibio onko gina sekre enko bo adwaman no de oso obesum nyankopon obe ye kronkron amawa wompe o ma sonso e fa mami ya na montu a eno sonso wompe esansa wo nsum nyame na wo sum ya bosum nti omo so nya nyomo nyame sum no omo so no mo me join ne wo enso aboson so enso wonim se obia won the right obia won your wose oyere nya na koma pe e wose obia ye enti wontumi ma mekire nya baby onko eni baby a onko na me de sase mo die me se ye no kra pa dia ene na be ma no ene na nyo ye na emfa ne kwam entwa yie kopem se be ma ne be ba be kan ne side of the story no min kasa bebre e wo ho me de besi ha se e wase yehu no kura wo sa asem we mu ni atumi aka ho asem na we de me gitum anya yie so oba so beso nyankopon nti obetwa ne ti asem we de boy we de wase ye de kokoma yi ata yifo no no di huduma na we de me menti asem mu obeso nyame de ametwa wuti obe shawo mansonso a eno sonso mebo mofra no asem we de menti bi da me rafu me de besi ya be ma ne be ka na numu nsema me de ba bedan wo ne hu no kura wo sa asem we mu na we de yentumi nkasa ho bebre me de besi ya da sene ye besan so ehye bi medin no se ne munim ne eye nana akosia adepa aha eye emergency Ghana TV da sene ye besan so ehye bi abusia sema ntimi nka bi ma me ne mo edi enkra. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.